aposifoɔ ɛwɔ Ghana ha wɔn nkrabata ɛwɔ sunyane akwate abrante bi a wanya mfie aduonu nwɔtwe na didi ɛde Richard Apia Richard Apia sada wɔn ɛfrɛ no na ɛbɛto dwa sɛ nkora mienu anu wakokum wɔn na sɛ nkora mienu a wokokum wɔn mo no wɔn hwehwɛ mu a no wu na abrante ba kokora na oku wɔn no baako a ne papa didi Louis Agyeman na sa Louis Agyeman na wanya mfie du mienu no ɛna ne papa ko yi aposifoɔ sote ɛsɛ ne bayi wɔhwehwɛ na wo hu no ankyɛ ɛna ɛyɛ owura di ade Thomas J a wɔn anya mfie aduonu ensia no wɔde asa no kɔma aposifoɔ no mse dɛbi yɛbɛyɛ asa no hwemu no no so ne ba kɔ kyerɛm sɛ saa kora no kora wayira no kora no na ba no ma kora no na ba no ma a te sɛ wɔhwɛ akora ya kyɛ sɛ wɔnyi bia mfie bɛyɛ dumienu a adwade ma aposifoɔ na wɔno ne nabusuafoɔ ne ne namfoɔ tom hugu mɔnte sɛ ne yɛbɛkɔ akɔhwɛm wɔn mu hwehwɛhwɛ mu a beebi afɔ sɛ Alaska ɛno ɛbɛn abesim a te sɛ okopie mu ɛwɔ bromante mu no ma sunyane ne pɔte mu hɔnom na baabi wɔ wɔn kɔhwɛ abranteɛ bi a didi ɛde Richard Apia abrante ne di ɛde Richard Apia wɔn watimi abɔ ne ho mɔden paa akokum akora wɔnyɛ mfie maako kwabraboa ka ma maako dumienu akora wɔnyɛ mfie maako dumienu oku no kyesa ne wonam akwa no wɔmfa anya hwio wɔtwa ne ti kakra de ahyɛ ha ana ne sere kakra ta ana te sɛ ne nan kakra so sɛ fridge ne so baabi a hɔ di fridge no wɔde akɔkɔtɛ akora baako so aka wɔnyɛ mfie dunum wɔno so de emise no ɛbra oku no na sɛ fridge ne mu ayɛ ma anu atwa ne sɛ mesi India means na ɛsɛ no air president anasa sɛ wagitin sɛ wɔtwitwa nkra no ɔde ma hyɛ fridge mu wiase nhyɛm de ɛdɔso yɛ paa wɔtwitwa nkra no ɛna ɔde bi ahyɛ fridge mu kyɛ sɛ akwan sɛ kwakwa nansi asɛm ya ɔkwagye wɔ so no to agwa wɔ so no so ma ne ba sɛ wɔn kɔ kwakwa nansi wɔ ɛkwagye ne to wɔ so papa no to matwa bi atɔn matwa bi atare mi dondo so na ɛbɔ gongongongongɔ te sakora yi papa yi abranteɛ twitwa nkora yi ɛnɛ wɔde bi ahyɛ fridge mu wano abi watonto bi waho bi yɛnkɔ ama ne so na deɛ nyɛ nsesia ne sɛ IGP acting inspector general of police owura Dr. George Akufu Dampare wɔne nana no panifoɔ ɛyɛ meeting pay mu ɔtene yɛnua bɛma ɔtene hɔ akwasi apia asɛbɛdi ebo pusa yɛnkɔ ne anini kɔdi nkɔmmɔ akwasi akwaba hello akwasi timenka na sabri abrantia Richard Apia wase dia de pa ne ha no na emusam akosi sain yo sabri mi wo eye abesim eye nanakumi echan efie na aha na obatisia na eye IGP tene odi tuja no Yewra George Dr. Akufu Dampare oni eye empenifo a womu efri eye National Police Headquarters womu ewo abesim sisia na ni nyina ne se ne asi ya wode atuja eye nanakumi echan ya wono ene eye abesim ni ama womu akwakoye closed door meeting na make us say the meeting no etimi abanewie ya IGP mu epiafi eye nana edem honma womu eba bontia afei ena yeba ne abehwe se enkomo a womu ne eye nana die no ombehia media no ewo abontin ha sei na ye ne omu na ne IGP ewo no odi atu ye na me ne obema se ne wo kan no sa na abrantie ya ne di ade Richard Apia so far no hwema nipa be se miensa na wokumo ma tese otwitwa nam ne tese corn beef edi se eye freaking ya tese nam so ma ba ko papa etimi lidi ma police for ebechi no ba asisi ya pa me no ka se nipa ewo abisi mountain so no dia ekwanim wo hwa se fridge no double decker di bio se dia ebia soro ne double gate double door di bia enti wo hwa di freezer no ho na nipa nam na hyehyem sa no me na be ma so na ba nipa nam ne yetwa ne sa na wo hwa fridge no so me hu se say police for FP investigation asin enti investigation na be ma ye hu se enam no kura no twitwa ne sa okoton edi mo obi ananso se de send osifaya na so no a twitwa ne kakra na no a awe na ade ana enti based on police investigation no na ibe hu but enti bia no IGP team no ebe brief media ni nipa say nipa do send wo twitwa mo na wo de freeze o mo sa no omo te say nipa eye miensa ene wo combat ebi mu so esusu so timi say say ade a ota ye na unu se we no ye hwemu kura ono nkasa ni nua esan say ono no abrante Richard Apia no oye abadoma enti ni papa eba empa say ono no ye ono Richard Apia ne step daughter the step daughter ba
when you 12 years no na to say wakwa kukum we no enye se bia wakochi obi o baabi no ani nia na watumi ayi ne sa no edi ade pa na wo de maso toto fom ampatam ho no we obi asebe nadwum ka no ananse den munya bibia sa ano bi so a huna beka se bia oye takataka na se bia oye basabasa bi sa se bia o be se wi boy bia na se bi sa oyo bi o man kasa architect ono eye natuma nti ama abo nyinya kakra che se obi o man kasa on te sa ne ba ne se na all of a sudden da bi say na we di ehu aposifo wa Ghana ha wo mon krabata wo sunyane akwate abrante bi a wanya emfie aduonu nwotwe na didi ade Richard Apia Richard Apia sada won evra no na ebeto bia se enkura mienu anu wakokum wom na sa enkura mienu a wokokum wom no wo hwehwemu a no wu na abrante ba akukura na okuwom no ba ko a ne papa didi Louis Agimai na sa Louis Agimai na wanya mfie dumienu no na ne papa ko yi aposifo suti asa ne bai wahwehwe na wo hu no anche na ya owrandi ade Thomas J wono nya mfie aduonu ensia no wode asa no koma aposifo no mese debi ya be asa no hwemu no no so ne ba ko trem se sa kura no kura wayira no kura no na ba no makura no na ba no ma ati se wo hwa akura ya tase wonyi bia mfie be adumienu a adwade ma aposifo na wono ne nabusuafo ne namfo tom hugu monte se ne ye be kwa hwem wo mu hwehwehwemu a bebi afo se Alaska no ben abesim ati se okopie mu ewo bromante mo no ma sunyane ne patem mo hodom na baabi wo mo kwahwa abrantie bia didi ede Richard Apia abrantie didi ede Richard Apia wono watimi agbon ho modem pa akokum akora wanya mfie maako kwabra bo ka ma maako dumienu akora wanya mfie maako dumienu oku no chesa ne wona makwa no wamfa anya hwio watwa ne ti kakra de ase ha ana ne sere kakra ta ana tesa ne nai kakra so se fridge ne so be bia ho di freezer no wode akwakote akra ba ko so aka wanya mfie dunum wano so de mise ne ebra oku no na se fridge ne mo ema anu atwa ne se mese India misi na asese no ya president anase asese wajitin so watwitwa akra no do ma se fridge m wi ase wi cham de adoso ye pa watwitwa akra no anu de bia se fridge m chese akwanse kwakwana se asemia na asemia okwaje wo so no to agwa wosoro so ma ne ba se won kwakwa na so enkwaje ne to waso papa no to matwebia ton matwebia tare mi dondo so na egbo gongongo te sakurai papa yi abrantie twitwa nkurai ena wodi bia se fridge mu wano abi watuntu bi waho bi yankwa amane so na de anya sesia ne se IGP acting inspector general of police ura Dr. George Akufu Dampare wan nana no panifo ye meeting pay mu otene yenua be ma otene ho kwesi apia asebedie bopusa yankwa ne anu kwadi nkomo akwasi akwaba hello akwasi timenga yenua be ma mesonka na sabri abrantie Richard Apia wase dia de pa ne ha no na emusam akwasi sai yo sabri mi wo eye abisim eye nanakumi echan efie na aha na obatisia na eye IGP tene odi tuja no Yera George Dr. Akufu Dampare oni eye empenifo a womu efri eye National Police Headquarters womu ewo abisim sisia na ni na ne se ne asia wode atuja eye nanakumi echan ya wono ene ye abisim ni ama womu akwakoye closed door meeting na make say sisia the meeting no etimi abanewie ya IGP mu APF eye nana edem honma womu eba bontia pay ena ye ba ne abehese enkomo a womu ne eye nana die no ombehia media no ewo abontin ha sei na ye ne omu na ne IGP ewo no odi atu ye na me ne be man se ne wo kan no sa ne abrantie ya ne di ade Richard Apia so far no hima nipa be se miensa na wokumo ma tese odwetwa nam ne tese corn beef ade se eye freaking ya tese nam so ma ba ko papa etimili di ma police for ebechi no ba ha tisi ya pa me no ka se nipa ewo abisim emontin so no ya dia ekwanim wo sha se fridge no double decker di bio se dia ebia soro ne double gate double door di bia enti wo sha di freezer no ho na nipa nam na sisem sa no
me na be ma so na ba nipa nam ne yetwa ne sa na wo feed no so me say say police for FP investigation asin and investigation na be ma ye hu say enam no kura no twitwa ne sa okoton edi ma obi ananso say the sign osifaya na so no a twitwa ne kakra ka no no awe na ade ana nti based on police investigation na ibe hu but NTBA no IGP team no ebe brief media ni nipa say nipa do say no twitwa mu na what the freeze om sa no omo te say nipa miensa ene woko but ebi mu so esusu so timi say em say ade a otaye na unu say we no ye hwemu kura ono nkasa ni nua o ono nkasa ni nua esan say ono no abrante Richard Apia no oye abadoma enti ni papa eba emfa say ono no ye ono Richard Apia ne step daughter the step daughter ba a wonya 12 years no na te say wakwa kokum we no enye se bia wakochi obi obaabi no ani nua na watumi ayi ne sa no edi ade pa na wo de maso toto fo mo patam ho no we obi asebe na dwumu ka no ana se den munya bibia sa ani obi so a huna beka se bia oye sakasaka na se bia oye basabasa bi sa se bia o be se wi boy bia na se bibisa o yo bi o man kasa architect no a na twuma nti ama abo nyinya kakra che se obi o man kasa on te sa ne ba ne se na all of a sudden da bibisa na we di ehu